Okay, KKK so. Na on an empanimfo and another share chain a shiem gasi. When the chasron go for abanpredease de mabe. Na madabase. Se mretia wa bete menkasa meba. Na bede anhosepe. Oya kwana ba paso abahyiami. Oya se na ebesi sre kura na amamani agye mroso. Anam pacho wada Roma maka ni sei. Ohwa amre na oye tie kakra de. Na amre meba ha no. Nte sadamfo na ojigi etata no. Na oka amre bi. Amre na man kire ma hwa bi no bante ase. Na binum betim kasa. Be kasa na kese be pese be kire se nya be sokura che ni nyame awo suri. Nso sokura we da usa. Wa Dormaahene mfie apem ahensia aduanan 1640 ekoba asa hene na wo ansa sasreku oye mre ohu mpanimfo ya ole miniwa nuaba na osiso no me mantafo na atapanyini oni akonya okohu binim so ola atakuma no ni akonya sa de ekodi amanfo tim ankyare na oto binum babape yanyini binim pepe kuma enam santi ema ekoye te se manana na mu wotete te akoma monwene so yemu nso miensa ka akoma monwene so munnan ye se ye ma yemu nyeden tete ye free akoma monwene so ye ko nya na wase bebe friend nsawam ye free nsawam ye ko bo ye probo ye kwa asuonya asumeja ye free asumeja ye kwa kumawu ye free kumawu ye kwa sintreso ye free sintreso ye kwa banso ye kwa tentebepo boma widiem abisim ye kwa jamai ye kwa asuofri Cote d'Ivoire enti anya de ne nya won asa hon hene be oyede odidi he sintreso na konumi so wa komo no Cote d'Ivoire na gase na oson na wahu emra ho bedru baabi a na ndabaka na asante no na sabia he nyina na o hyen wana ase dan kira hene nse bi nbe asante kotoko ukuma apema apembeba na abono fo so hunim ho de be abono chene apem na bono chere o chena pem no na me kire nwumu we KKK life and color when nyina ne say emra ye koduru danchira Dormaahene oso danchira hene ono so sabia ono ne chena ase ba mienu baba nkontokwa non aggression part ye nuan ma santefo sa amre be we na kese banye nipa ba ko ya kokuo bi ababoboboba na baka be ho abom beti be ho free ntim jakari ho baka fe yi ase mbo asa wate ntim jakari ofa ne mane okoya de okogu okobo no ofe yi ase mbo emra sa ye nuanum a make ba se beti be ho free dan kira hene ne ba mane bi babu ya sa mako nsia nti na ya tie ho ne ya de ho de a sa man no ya ne baba de ya baba so ntokpa mbo a man na ba ne hefo e Dormaa bentra baba bi o ya bo ho nsia say 0 baba 7 nana hono ndi besi kametima to aso 7-1 no what is say chechire besi bantu makrotia honte za aseb no Dormaa fo ya ne ma ne ba he nka sa hene na oba ya no ya de ye twa ne tishie o ni tini da so da Dormaa na ni kete no oni onu anu mu no ba bia yesi ye no nti sa aseb na ode aba na nye ono nko na ye de to ho yekumiensa matie amanhene a be wosoro ya na yiri
Bokunaba, Boga, Dormaahemaa Gonja ho. And the Ghana have a Biamente Sabamine on the Bicoye, Dabako, a mine and a miensa, Titem, Mentibida, the Dormaa. Now, way alive and Calais. Obri Yaboa, Tim. Otia Cantain. Otoso Bako Mwa. That's as I was saying about on your offense. Tim. Ya Wawa, Pebble also hene. Now, Domaahemaa and about Honor, not also me and San on the Banigi, who didn't have Banigi. Yan and back call. Ogwa. Quagenchine, Nam, and a to draw. No shame I do one about Baba Kajena about Tabe. Embra, but in the two form, no, no, Banyagi. No one by the Hobacasaba, Kona would canon when Yaji. No more make a way in a children will say. Who are Bacosem? Only fear Marco, and Brown Hopper baby at Nano. It take 250 years. I had no donum, and some of Baba Trand of my crew. Hene Pierre, the wontumi when they can see a top home. Boy, now, home come back of them. Until Binum, Bafranese, Companochi, would be a dear cum, a beaver who crum go Kumu, Nabi Kumasi, Nanya Baboa. Back at Kumasia, Namechan was here, life and colored. A Agyemang no better. A Maya drew Babia, Abafranas and Tendano. Somebody can say not Agyemang in the draw. A Kumasi for never shed Agyemang. Na bani bechicha de ma Agyemang. Aku-ma-ase hene. Nso se na basesano. Badu osu ntiwanse basesano. Aku-ma-ase hene. Enye kum baboa. Na ba ma so se na Agyemang na ba ya. We are hene uni ma de no tinken kane no ni memra. Wo. Uni bibia unso bibia. Me ka dia si ya ba ma so tete no na penti ni ho. Penti no ba de ntwoma ne ye ba ma so ba de ntwoma ne kwama da Agyemang na ba de akwabada no wana ba de penti. Asante for no. Na so ya domani. Na wa ya nwa sem sei ne wo wonka. Na obebu hu abomfia na oduru ba bia na binim ba de ba ho tete. He bia de ne ho tete do Ghana ha ya domafo nkwan ba ho tete. Nana maka ne say awie nim se ne ntia nwo ha de nim se chiame aka dada